eti Besremo edano eye bosome nson no eye bosome nson eye July neda etoso edu na abusua ahyese da ye da fiada yebeyi papa adena abafie na yedna betopoto so na homate eye eda 11th eye du ba kono abusua de na beto empem ewo abusua fie ama abusua adofo ajanfo ma ejina su atwa na dwadwo ifriwa ebe kwa kopen krabre eye Church of Pentecost for ba be efusum amano eye on the 11th of July 2026 iwe be kwa kopen krabre ewo Bosofour amusieye ye firi ho a ye ba betena sa pia eye 11th July eye da du ba kono na ya nom ne sikasa ade eche a eye 12 on the 12th of July eye da etosu du mi no ye be ko na ase asori if you na ase asori ba ye ba betena sa bia ya na de eye ne ntoso no atwa so iti ye da ne ye 10th 11th July in the 12th July na ye be ye de sie eyi iti adofo monhye ne nsomaye da mo ase Antisi misrao na utie antisi obekrani aha sadia wunua ba ma preko pe Pastor Maswell Aite antisi wunua ba ma preko pe wase ene udi wura na wotweda ne papa Wiafe na wotweda okura 100 cedis 1 million ateje na mo de atika supi anu cha mo maame wo ba akwepokuya maame oni wo kunu kwepokuya ni wo kunu atakuom fieru anom ana kai what 100 Ghana cedis 1 million ante ensuso na ento abusia anu cha mo na ante wade anyina maame jiwanu woni wo kunu owura yi jiwanu wunu anom Sadia woman o kaseni o mose ante ye be ya wa na aye unei wuja wura kwanya 200 Ghana cedis million no mienu abakrani esuso na to ajabushia nyina mo fante kasubi atisi asakwara mampofo sadia ya kasanie wadawro ma ya no wonsa na ante enye yie sanse ya no de ya ma yie ha ya ma hoho yie enu ti asakwara mampofo se ante ya na wase sano doko no tie fama hoho ayaba na sokore mampofo de enya hoho ante ya da ase nim se enhawo na me hira ya da ase ya kwansere na ada bi yansa sano no meseremo ensa ebi oha meseremo mo be fama ye abusia meseremo
Santia Atuya, St. Monica's. When the Otuo enti ena omo eba. Enti Otuo mumpe bebintina na St. Monica's for Emma Moyako. Yo! Yo, Nana and penny for Mr. Money dear Akasakakra. Mijna ha, na mijna ha Emma, Church of Pentecost. Ah, a war Kumansia, ya papa Wiafe, ane ya mami Wiafe, omo esum. Ya papa Wiafe, na owo one mami Wiafe ni mienu nyina na wo local baako, ana ya team. Enti ya papa Wiafe ka better. Na better for touchrema ane da menum yi. Better for say omo abaya New J hon so eno ne ani kunani mami Wiafe ya ne wo mo esum aya Mr. and Mrs. Afram nso ono nso awo abura su local better hon wa ne ba da fodwo ono nso awo ho ono nso sese ne papa ekwa ya kan sika ni nyina ebo mu no titi sika no ampem du baako. And now the co-president for the anymore. I say 1,001. Mammy, when you can boost the atom money, na yamfa and sister, ya papa we are fear when you're baby call. Nimponya. Na said I was sorry for a buyer, one more air casa echirono. Ya beji enti, ya dasi anyama. Yo, abusia the atom money. Muntie miai aya opani de ntayere Mama Alice ofaje kum ani abusua ni nyina osesa ade ato woni 50 cedis monye na anwunu du a mode abopa ame asesa enkonya yo aya ma Wiafe oni wukuna busua se de asorefo akasa akira muni se wa wunim se ekwan no emutwe kakra. Enti wa mo sese wa hu wa mo a na wa mo de akwansere eto aso minim se mo be ma wo mo kwan fizo yo ma Wiafe wono ukunu abusua mo wa ho a mo mfa maso emfemie Monfa maso emfamie mejina ha na mejina ha emma wa wo ba franke na ne papa ya da famu yi na adwuma yefo omo efiri kumase ba ye free zone for na franke aya adwuma o ma wo te se na ye di ne papa na wotwe wo ma to santen aba abechia na wo ma abechia si onu a pani panantimi ama ana wo yi na bedi akirefo oba so no ne mema so no ase wo mo mesi nanan na de wo se ye ma franki bia no wo mo emeye ma no ne sa ni ntino aye franki freezer for se de wo mo si akasa kire woni sika pole 50 million 50 million said ya wo mo kasa wie no mo nwie yo wo mo si abusua no awo aba ewuhuro wo mo mfifire ti ye ensua etaso maako 20 said ya Frankie na dwuma yefo wo mo kasa kire o maami a wote kuna dan mu a wo ye wo mo papa ekuna no said ya wo mo kasa kire ni mo beje enti ya da Frankie adwuma yefo na se nyame won hira mo pa won hira mo mo ya ade yo abusia mo fa maso fa me said ya said rak ni adwuma wo kasa kire mu ni wo mo se
Any aje kum any na busua. Almost one buy 5 million. NC of aje kum any abusua ni nyina na momfa ensesa mo nkonya. Obaje nti yadase. Nyame enhyira mo. Yo, abusia de atomani muntie me. Aya ole DJ mfu a wanya ne ba bi kɔ. Wono ne ma amemma na ekasa ekire mu yi. Wo mo sese ne ade atomani a wo mo kuta 4 million. Ensi abusia ani kunani so ai na momfa ensi. One, two, two. So no no hwɛ sauti a ɛkyia yɛ events namfo mo na ɛkyia no sa Abusia Penny, the Pacho Tiamiha, Mr. J. Sour Yere, Abusia Penny, Dr. Jimendi Ayere, Mr. Kodia Ayere, almost and swine 4 million Obama, Muk or Mukuno, any Abusia, Yabaji, Adomas. Sarono abusia yesere mo munyi obi embra na obobo insawabode ne emaye yesere mo abusia peni bedem serew na oyi be ma baako abetena aha ana oba na eja
wabɛboa me kakra. Obi ama me amaye me de me Yo, Abrafi kwato wo ha for so FM me. Wo kuna wo so san wo kunu. Wo kunu the graft. Yo, abusia de ato mani metre mani de ekasa ekakra. Me gina ho a na me gina ho ema anti sisi nya anti sisi we. Anti sisi ni nu anti sisi se de wo kasa e kire woni. Wo America no, wo sis ene ne kunu the graft. Wo sis ene anti sisi a ya na yere ne kunu awu. Na abusia no nso so enomo ne nsa wo ba ya 5 million. Ensi abusia ne kunu ani so ai. Na momfa ensesa nkonya mo beje nti yadasi yo to wo ho afaso FM me said the College of Education wo mo kasa kire mu ni sesi a na wo mo to santen a wo mo ebechi am wo mo so wo mo ba ya St Monica's 500 titis kan 5 million otuo die na efasesa wo na wo fa enkonya wo mo say wa mu free ha na chese akwansre na e na wo mu de to aso yo aja abusuafo mu ntie e ya kwabro su ma ne ageduma wo mu techrema e na da manum yi wo se 3 million ensi abusua ni nyina wo mu so aso e na omfa ensisa enkunya wo beje enti madase yo anti city I said the mama walk as I no was in kunu say 1 million anti si enwumre fabon kola ne pa na wo monsesa enkonwa no ema yo atiapa wo ho afo aso FM me eye wo sister aduako e na e kasa e kire we wo sister wo papa e da fom awie ya ne nsa wo 150 ye na enwumre wo de abopa na wo ne omo asesa nkonwa wo beje enti madase yo abusia momfa maso mfra me eye ya gramo e na e kasei wo se woni papa ya woda fom ne wo fasefo eye jama enti se ne wo mo aba ya wo mo sika wo 100 cedis ya odi ai na fa esisa nkonwa baje enti ya das Mame chia pa bacho o ha no watie mi kakra eye ukru abusuafo amoba ya 2 million ana shinap akotua baako eno so e wa ha eye ofaje kum
Bosofour Bosofour yima ema oti asese o papa da fo oma oti asese onua ajekum ni nua ewu obaya 2 million obaya adwugum je na wo just se okonya Yo, Auntie see, say and somebody be a course so a hanum, na twitwi kakra wo. Auntie see American, ne ho kan ni aja ko diki. Oso obaya na se na da for me. Obaya 500,000. Obama auntie see na busua nyina. Ebe nti adase. Sanso na room. Auntie see na separate kope. Onso so obaya 200. Obama auntie see na busuafo. Ebe nti adase. Yo, auntie Alice who sit here, hey. Wa down for abna when the pam wa adie. Also buy 50 cedis. Auntie Alice J. Ebe nti adas. bacho na no mo insano ewa ha insano City ahead. Isaac enough for some 200 Ghana. And it's I said 200, almost 200 Ghana. I have pipi me nu. Auntie see Isaac enough for almost the only ebeja one on ebegenti ada mas. Yo, are you from Penny for Mr. Money de Kasaka Kra? Oba Abrefi. Ne oti kuna kete sui said ye baby a woti no afase bon for kasa ekire oni wo mo se o ma wo mo te se aya ya papa a wo ya nyina ya ne nete entemo nyame ato ne nsa afre no wo mo so mo ba ya 4 million ma Wiafe woni wabusu nyina mo nye na mo mfa ensisa ya papa enkonwa sa so na bucket aba wo se 50 cedis ma je nafa sister unkonya sanso na pensioners ya kasa ekire we ya maame Wiafe ya te pensioners bi ewo afase bon ho ode ne ho abedom pensioners ya pensioners mo amunim se yesika ya ketenkete enti abaya 100 cedis antisi o pensioners se aje anam se ya bobo mere wane nkokora niti adwumre no apemrante bi ama omo de asesa nkonwa na said ye afase born pensioners ya kasa kire oni ya beje enti ya dance anya ma for aya maame Wiafe ane eje Wiafe ne yire nom ne wa mu kunu nom enso for wa mu na ato nsa Frankie ayire chase yire ana yo wa mu mienu ane wa mabusuan nyina ana ato santen a ya bechia maame Wiafe ane ne kunu abusuafo no yo nana no asrafo Mesramo ni de kasa kakra eye mijina ma nana wuo da ho meka eje wu anambe hu no oni ni nwia ofantoa osisansen esi ofaje kum so abusua pani nantu abusua nyina 100 cedis ya beje nti adase asrafo no mo mra wa ekira ha emura was yo okay yo nana no asrafo mesra wani de kasa kakra
Mijina ma otuo chiapa na busuafo a omobechiaye allergy ene do omano omuso omobaya omutimi mehwe abusua insa no omonko omobaya omukuta omunsem titiska no opepe miensa monye enu a mode asan konwa agutuom ye beje enti adase.
Penny, Mr. Waham for Sutiemi. Nana Sisemo Chinikasa. Mijna Hama, Esther Domako, Eda Domako. One and manina, almost a mobile and say, Ensu Abekuna for so, Nantu Abusianina, Omukra Mon Sam Titisika or Pepin 9, Monia, and you do a modia can connect from. Yo, ama, Okasa, Tanasineti and saying, Mijna ha, when you move, or more, Yaduma, or Honina. Almost say, or more buyer, and say, and so Nanto, mammy, a yet Titica or Pipim, no, dear, and you know, do out the account and now Konya Bufom. Yabedi and tea, Yadase. Yami to me na me why yeni suna ye bisame eda me anubia manu yeti ade me kwademe manu yeti ade me ko me faina me sia why iradi wo to me minti ye wa from any wa to mo why abe wo be media madani every Ekrafoni nyanke mo promo Nyami to me na me why Yeni suna ye bisame Yo, sister Chia partner, Sena Sansen, ya come out. Tanasana, I mean, I bet you one man tem sika. A say, on Crawford, I want to see a book to a sunina. Almost a son say, yes, you are Chia Paso, a busia penny near Busianina. A yet is car or Pipimia no. 1 year, Namon Phantom so more at the four or more better more your papa. Ya bet ye and see ya dance. Irade ubeko
Anena be kwami brese o. Da be na me shuma be kue. Babe obe. Eradi de me we. The boni was so chena mi uyana. The boni was so chena mi we. Babe kasawai. Eradi show me brand to us so. Ah nani minyo. E show me brand to us ne jame. Mami boni tell me why. Eradi en kami boni biem. Osaye kami mu ye biemo. Jesus ikaso. Kasa kasa. Eradi de mi we. Mi boni waso chena mi uyana. Mi boni waso chena mi. Babe mumi mobo wai. Eradi show me brand to us. Babe nani video. Osaye kami boni tell me why. Babe mumi mobo wai. Eradi ube. Anena mi kwami brese. Babe na mi shema beku. Babe ube. Yo, nanano masna for Miss Ramani die kasaka kra. Mijna ha ma oko oyina je ku kasatie mi na sise mo hoye echni kasa. Mijna ha ma wonse no nyina abrochirefo ne Ghana fo nyina. Omo se omo ba ya omo kuto omo nsem sika pa obibinum. Tie na faka wunu ankonwa agufom. Ya beji enti ya dase. Ensi fo ya de na mo mpene wa ma
enti ya dance me watira mo ba enso fo ya da matse Yo, abuti apeni, Mr. TV kakra. Mijna ha manana kwate, nana kwate. Ya nana kwate, abronse ye si kwa hu nana kwate. Eye ne manyina, ne yemade nyina, omo so omo ba ya, omo kuta omo nsem. Opipi mienu, abuti apeni dua, ensu so, wone owafa, eja aje kum, na nto abuti afo nyina. Yo, why not the cool? For so fam kakra. Mijna ma unia ba obi ankra ni kunu papa fa no ku. Jumadi enti wen to me ama. Na so esan se odwan akwa ne nwoma konti no. Wasu obaya okuta ne nsem 2 million GI. Never ka unia ba ma nkonya. Wiafe aye nhyehyɛ no ɛna di da yɛbɛ yi no ɛyɛ efiada bosome nso no da ɛtɔ so edu afi yi mu a ɛna yɛbɛ yi yɛpɛ ɔpɛni Wiafe adekye a July 11th saa da no ne yɛde akora bɛto mpɛm na adɔfoɔ ne agyamfoɔ abɛsu wani suo saa da na 11th no abusuafoɔ yɛbɛkɔ akɔpɛ ɔpɛni Wiafe korabea wɔ Bosofour amusieyɛ na sɛ yɛkɔpɛ ne korabea wie a saa da na 11th July abusuafoɔ ba abɛtena ahɛyɛ abɛnom ne sikasa ɛda memene da na sɛ adeɛ kye kwasia da a 12 July abusuafoɔ ba abɛtena ahɛyɛ abɛnom ɔpɛni Wiafe sikasa etwa to okra enti abusuapɛni ɛgyadua ɛne abusuanka yɛ nyinaa si adɔfoɔ sɛ saa bere yi du a momɛgya wɔn no mo ɛkra ɔmo de hyɛ yɛ akyi kra mepa mo kyɛ ɛyɛ da memene da ne kwasi ada no afadeɛ ne nyinaa bɛyɛ white and black memene da ne kwasi ada ne nyinaa yɛbɛyɛ fufuo ti mo nhyɛ ne nso na mokɔ a ɔmo antumi ama no mo abɔ ɔmo amadeɛ meda mo ase.
abusua pani dua na ka abusua nyina yɛda mo ase. Etu obaya okutanense 50 Ghana cedi. Lenda ensi usonanto papa. Yadase. One time, and I'm a cow. One in a menina, almost says, answer, yes, so. Nantuabusia Fonina, Omo Baya, Titi Sicano, or Pepe Bako, or Inadeku, and so Nantuasra, Asunabusianina, Yabeji Adase. Yo, dear Dusuana, and you are a quay. A quama, a Germany, Tibunti Sudo, Namonsa. Isaac Wiafe and say so Nanka Busuanina 50 Ghana cedis 1 year and then you do Isaac Wiafe on the account of Papa Konya from Yabeji Adase and you're not a Japan for no Mr. Rama Muntin Sudo. I don't know, Ejaba, when you want to know. We see you, my. We see you. I don't know. We see you. I don't know.
Sa. Na mo yo mo do na FFF. Ah. Ah. Sanono. Ah. Ma wo fefo. Nefe. Na mo yo mo do na efe. Ah. Ah. Radio say kutu say ba woni bia. Ah. One part of that money. Boko. Ah, what's it say? With this fair now we ah. Boss no ekaya kakra. Endi asane wa ya kakra. Ah. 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 Sarono. Sa. Ah. Ah. Sanono. Ah. Yeah, that was it. Our body. Yeah, that was it. Hey, and now over crowd for so on so bad down. Yo, nana was not for Mr. Wendy Kasaka cry. Nanefa. Was say and say, Esia Busia Penny to now to a Busianka Enina. Nadefa so by our put an insem 50 Ghana city. Monia a new draw Modia can connect before. Yo, I brought to
akyerɛ busua anaasɛ anyɛ yie ɛyɛ afia pokua kunu ama fosua ataa ne naomi ɛma nan wɔ mu kunu kɛtɛrɛ ma na dama nu a mede kasa yi ɔmo so ɔmo baeɛ a ɔmo kuta ɔmo nsa ɔpipidu 10 million bɛɛtu apa esu so na nto abusua nkaeɛ nyinaa yo mesɛ me gyina ha me gyina ama fosua ɛnsa na ɛbɔɔyɛ no na ne kunu wɔ mu bi ɛyɛ ama fosua kunu abusuafoɔ ɔmo so ɔmo taa ɛnsa n'akyi 4 million nso otuo so na nto abusua nkaeɛ nyinaa yo anyina de kumfo aso tie me kakra me gyina ma onuman akwaten ne nana sunkwa ɔsesa yaw sunkwa ɔsesa sɛn ensi uso na esi abusua pani ne abusua nkaeɛ nyinaa 400 Ghana cedi anyina de kumensan ensi uso abusuapani Dr. Jimaidua asoro abusuapani ɛne nana kontre ɛne abusua nkaeɛ nyinaa momfa mo aso mfɛme ɛyɛ yɛ nana kɔ akudua ɛyɛ wɔ firi hene ɔne ne hema nana da nkyi ɛne ɔmo abusua nyinaa ɔmo se ɔmo deɛ ɔmo mmɔ nsoa na ɔmo te ka so nti ɔmo baeɛ a ɔmo kuta ɔmo nsam 200 Ghana cedis ɛyɛ tete sika no 2 million yɛnyɛ yɛmfa nsesa ɔmo ɛba no nkonnwa yɛbɛgye enti yɛada ɔmo ase ɛyɛ ɛgya sapɔn ka waso fam biɛ ɛyɛ wankasa wodɔfo a ɔyɛ me kora ɔbaaku ampɔnsa ɔso otim bɛtena ha no ɔsɔre nkɔkwa ɔbaaku baeɛ a wɔse wo ne wabusua pani ɛne wabusua nyinaa 50 Ghana cedis monyɛ na mofa nka nkonnwa mu fo ewie ɛyɛ ɔsɔfo bo ama ne yere ɛne onua apia ɔnso yere ɛmaa yi mmienu se sɔfo bo ama abusua pani ne abusua nyinaa wɔfa gyekum wo ka ho ɔmo so se ɔpepe baako tete sika no ɛyɛ nadie 100 Ghana cedis ɛbɛgye eti adas ɛyɛ Solomon ɛyɛ dada John ɛyɛ dada Kwasivi ne ba John ne ba Solomon ɔso ɔno deɛ wɔn mu obi ɛne abusua ne nyinaa 50 Ghana cedis yɛnye ne ɛfa nsesa yɛ nkonnwa yɛgyina ha ɔfa gyekum sista no twua wo ne nuanom nyinaa abusua pani ɛne abusua nyinaa ɛyɛ papa yi nkama ɔmo so baeɛ a ɔmo nsa wɔ mu 100 Ghana cedis ɛyɛ tete sika no ɔpepe baako yɛnyɛ yɛmfa nka ɔmo papa nkonnwa mu fam ɔmo ɔbɔ nsoa nyinaa yɛde ɔmo nyinaa ase Nyankopɔn nhyira wɔn yo nana no mesa me gyina ha ma akua sɛwa da ho kokoro a ɛyɛ ɔfa akosi yere ɔabene watuo wɔsesa nsɛn ensu so na nto abusua nyinaa akua sɛwa se wɔ baeɛ a okuta ne nsɛm 50 Ghana cedi abene watuo ensu so na nto abusua nkaeɛ nyinaa Wiafe ɛyɛ ho hyehyɛeɛ nie ada abusuafoɔ bɛyi no ɛyɛ 11 July afie wɔ mu yɛ bosomi ɛtɔ so nson ɛda a ɛtɔ so du ɛyɛ fiada ne da a ɛtɔ so du baako Saturday abusua de afra bɛto pam na adɔfoɔ ne agyamfoɔ abɛsu no wɔwie a ɔbɛkɔ akɔpɛ no korabea wɔ Bosofour amusie ɛyɛ 11 July memene da no yɛkɔpɛ no korabea wie a ɛyɛ awia dumienu abusuapani ne n'abusuafoɔ ba abɛtena ha yi a community center yi a bɛgye ne sikasa ɔmo nom ne sikasa no wie da memene da no a ne kwasi ada 12 July abusuafoɔ ba abɛtena community center ha yi a abɛnom ne sikasa a ɛtwa toɔ korakora enti ɛyɛ abusuapani Nana Dua Nana Kontihene ne abusua nyinaa sɛ saa da yi duru a
adɔfoɔ ne agyanfoɔ moma yɛ wɔn mmoa na wɔn kura a wɔde hyɛ n'akyi kura mebamkyɛ afade a yɛbɛfa memne da ne kwasi ada ne nyinaa ɛyɛ fufuo enti montie nkaebɔ na mokɔ a wɔn antumi ama no mo abɔ wɔn ama ne ɛyɛ da obi ase. Yo nana no mijina ha ma Mr. Kobia osisa ansɛn onyi obi afiri mu ɛyɛ aso na busua nyina fiti abusia penny so enso obi aso okura ne nsɛm 50 Ghana cedis monye enwurudu amode abɔpa mi asesa amode hyɛ nkonwa no yɛbɛgye enti adase.
My sister Helena, my mina on the Atabadu, ya, we ain't doing you was say, ne ho fa no enti no obaya ne nso a 50 cities ensi mama ale so of aje kum ene onua no mu nyina ye beje enti yadas. ICC for Otuo.